Yema obi biara akwa ba edeba Opemsuo TV so menhia kotokofie na edi edwuma. Mpani se ade kye na yente asemfofra yichi. Anope ye wa ha na Kumasi Magazine for a omo ye edwuma o macro zone 12. Omo de omo anu disem aba beto yanim se mreka krani na nipakuo bi asase a omo ye so edwuma. Ye chinchim omo nsa age afri omo nsem na ene omo di ni suo kojan ebi abu nkotodwe wo hwe mechi ebi so etifom omudi omu adesrede aba beto Opemsuo osetu Asantehene nyina yera Opemsuo osetu abebio anim se onhye na onka bi ema omu san se ensase ewo Asantehene ntemu ade ni na ehye ne nsa na ode nananu bi atoto ano na emomre kakra ni na ebi mo echinchim omu nsa age ensase ede afri omu nsem enam so ma omu dwumadi omu di e Kumasi Magazine macro zone 12 no ato apie pa omu dwumadi nyina akofom na enam si omu da sore ya eye aposifo beye 200 aba a omu de chese ma ni tuo abesese omu niema ese bi niema ema ye omu wo machi de omu atini so a esanse omu akoji aban bosia na omu de ye adwuma na omu anka bi anhye made achi omu ba ye no omu dwumadi nyina e basa enti no omu de adesrede enene omu de aba beto yewra Opemsuo se tu abebio Asantehene nyina era anim se onhye na onka bi ma omo pacho ye frame Alex Yaudebra badodo na frame oho asem me ye adwuma magazine makuru aye makuru hene asase so na yetie but e betena ho no ye masters dikan betena obe mfie be aduana ni akiri ni a omote asase no so ye masters wo ho no ma yetie asese komoko na ho se anka asase no onye de mfa onton mom na nsabe ya ometimi atena so aye omudada adwumadi na nana mo nyanti asese asase na omotie so no enye ne dia ehun se oye dikuru anase ohene wo makuru but omampanyi abeji asase no e de ama garages for enti oton mo a enye de enye yi enti ontimi nton enti edidimu abe mfie be mienu anase miensani da bia moti wona we yaba e na mato uti hwa na we yaba yakọ garages yakọ assembly yakọ regional ni nyina ho no bie ni ho yakọ a eka bi maye esanse nipa kro na obeba no wadi kan akọ ho ane omo akọ kasanti yakọ a yedie no mo mpese o betie kura e ma last year me fa se afe ene bosumi nso anase bosumi nwotwini o mbe se ye no ma bebre etu ye ene omo aye ho filling station e ma garages for ma yeti asese ho asase ne de na nanom ayi aye den ato ama sa nipa kro no nti yenya ho no ema no na onye ne ode beye yeti ase kakra no mo se no ma wo so no so yeti so a be na otwe ne ba ya obi so abase ho so wato de asem ni asase na nanam no se omode ama aban instruments udaso kania eni namu electricity enamfom Ghana Vodafone enamfom ena obi so atimi ato a obebe development ye de ko da assembly regional garages bia ne wesi aga ene da sori ya mi wo fie no mo frɛ me se ene police for over 50 any dozer ni friends anwia cars twe anwia ba cars esisi ho a sabi obi wo kra nka otu enye ye no omuto se cars no amanfo no manfidi esisi ho amanfo cars a mo sei asan de ka beto yeso but ye twe ni ba bia entwa na sese ye be kasa kire no ye be dan no na dan no na dawruma ni na nanom ye ni ba bia ko ye ni ba bia na sra wa dawruma jiyen ye ni ba bia be ko ya kwa bia se adwuma bia no fita adwuma na maya me efri me nkwa brem ebe si me mpanyi fie na pa me me koi me wo yire me wo ma wo ma mo tie nyina obi a wo yire wo ma ebi wo hade nnuane ni ma ni nana no nya wo na hwe wo na sa wo pam sa nipa ni na sa nipa fa na be fo adwuma be na kwa ye dia hwe ni nnuane ni ma no gina ho magazine fa na moye mo adwuma magazine ma kuro efa ba bia kwase awia eye na sore no ehon na moye mo adwuma zone 12 ehon na ye so metete sa asase na moye so adwuma no yewra Rollins penso na odi asase no ema mo amode ye adwuma nokre mo gidi san hemfo na se etechira ma sisi ya media ne metumi aka ne se eye ahemfo ne asikafo bi ene die etechira omo ye saade no omo de omo tumi ne omo sika ye den esisi ye omo ne se ye ni bia nti na omo ye sa ma ye enti sesi no mo pese de no mo pe ama ma bebu ha ne enti ye ba ha nyina ne se
nana Asantehene ni dia ye nyina ni dia ye nana ni omo ye nana no onso nana ne ye sire no onka bi maye na enya ba bi mfa ye adwuma no no nya asase ne maye se be ya na dawroma yeso ye betia ye adwuma ahwe ye ma ene ye yire ne ye busua na ni mo nya no bi so aye den aka nana nyenti e ba nyina no no ye femi Alessia Debra dudo na afre me ho asem tonade me kunu panyin na beji asase no nana ne de wo ma no ti ya tontonye ma aye de ahwe ye ma bedu sisai mi ba 83 ya amazi fo kwa na ye adwuma wo ye ni obia ya wa se ya bedu ye niema na ye ba ye wo mode anua ne cars ya begu achi ye cars ne ye niema ye container no nyina se no ti ya sra da se brasa ye sra no ye ni boafo bia go be kama ye ni aska fo ane he fo ne bi na auto me to any light o matutu o ma say niema nyina ah be cost be say abambo sagwa na makwaji o abambo sa ne yakwaji ya di ye adwuma ye ni boafo bia sika ne de mitminka niema ne dos die sebo tumfo da se brasa ye sra no wonu a me kaya samamaye o me kamaya na sa se de ye ni ba bia ye fa ne ba dodo we ye ko hen ye ko bakro no ana ye ko botutu ye di ahwe ye ma enti ba sebre ye sra no na ni mo nyamumu won si o me di asase ne maye ne ye tan asase no so ache ye tan asase 45 good years ni afa ne ye tete atantade ati ne ma film adodo enwura atantade wo na nsuo na da ho na nya bra na nya de ketwa nsuo mu kura na ne yete abura kosua ne ho pe na ye wo ya tete atantade awie no afa ne obi asikafo ene o ma mo wo sika yo mo wo bi se ye ba ba je free ensam yenti eni obi ya dan nana ya dan wo tumfo se ya sira no wanka ye mo ya ni obuafo wo ma boa ye no ni asase ma ye woni na ya asase ni ti asase ni na ye ne dia to ma ji ma ye sira no ala eno kre se ye wo magazine makuru junction e kotafo no e wa asase no na ye na ya asante wanya le baby ko sabi o wona de ho maaye me nua brinya ni atawro ya no na ti asase no so o mo le ko dwi so se o mo ntra so na asase no ye aban asase ndi ti ontimi enye hwele ye ntra so na ye nyina ye mfa mo a ye nkire nkura na dwuma na agya yankopon adum ye tra ase o mo ye bibia kopem se garages baaye ebe take over fa ho nyina se ho ye garages no se asase so let it for dia mo ye bibia wo so ja se ye mo kwan ma let it for dia tim ye o madwuma wo so enu nti no 82 let it for kwa be ye adwuma no kwa na bi mu nti ase e ma no ye de mo ma nipa menu kura free mu enu achi no ye ba central let it for mo eyi nkata kire ense ya wo nyina ya magazine for na teso de na enso ye o masase nde odwuma de bia o be di bia no ye se ye mo kwan na o mutimi di ya o madwuma na esi yo ye ma o kwan ma ho be ye substation no ho ego si se sa substation no ye adwuma na no de ga bi chemu ye wan ye betan se ye se ya ton efiri ho nyina ba si macro junction abana so nkata da no so ma ton ma hefu ye ya ton ma mpalifo bi ye bo bo ni pa bebre di free ko kwakubo nsu di kamponsan ni nkrofo bebrebe ye de ye hu ni pa no so ma start o mo ba na no pay ye won ma na mo de kata police for be 200 e de moto ni ayi ba ye se court order ye ma kwan court order no o mo twa anwea anadwuna mu ba o ma be 5 brigade yi ka na mo twa anwea gu so na ye no mo mra awia na da so ya mo dia mo ban kata no be kire mpanimfo na ye garages mpanimfo hu se sa so ya mo dia dia o mo be kan ye be yi enya ntokwa enya police na ile nim se na na dia sa so na ma ye garages 79 80s o eba nyina ena yete so enti sesia idi tete anu 21 se ye ba otu fo ye gu kotodwe panchau ye kotunanim omwaye na le zera anza dia ni chifu anyifo no ayo na chi no omugu na nim ase
Omomoye ansa yes na nkama emu ara dia ban die ade no kre na nagaze ai yese ya baako mienu yetie na beka na so de okano kre na okano kre tiyezu ya na nani tisa me hwa machi ha ebi tete form ebi gina ho ebi aboko jan saa so na ebi eti ni so na je say asem ato omu ye pa ntine ne omo ba ya eye ene ebnadai omo de omo adesrede ababeto Opemsuo atiefo nyina anim na akwose yewura na de ewo ho bia so no nananom a eho ode ho ahye omonsa a omususu se empanimfo bi so ehya ase e na asase omo yeso adwuma ye chinchin omonsa age from onsam no yewura etimi aka bia momo Opemsuo TV ni Opemsuo radio esoso enie menhia kotokofie e na ewo medin e de kwakusu adio no ene yetina ase ade hu